Yes, abusiafo yema obibia akwaba edeba akofena media so. Ene ya me no ekasai, ene ne yeda edi nkan a woni akofena media edi enhyiamudia ane na ne meka ne se atadwe ene wate de ene. Akofena media obetim asosrabo amayen edi de na ho blase kwan so. Se ose oni akofena media be nante dia ane na etese oni kontromfia wafa na yonko okotokoro enka soro da. Asembie na mframa mu ne ntentamfidie ni so a eba no akofena media yeni etese okore ani yebo ni pau na ye de ba besom ye tiefuo anase ye followers a ye sommo esanse mo na ye sommo nyemo na mo som ye sommo akofena media ye sommo pa bo modern so be subscribe amayen uwie a notification bell no anide na ho blase kwan so na wa turn ni on edi ama akofena media na se unya turn ni on so na uwie a misro share that particular video share to all media platforms from my but modern so betimi there your status and na so betimi there akwakoto Instagram X mribi na friend Twitter Facebook and na say TikTok ubetimi de atoho amayen afi comment section eda ho ma se uhwe ni nyina we na sa wan comment and na sa wan like and na sa wan share etise wasa akapoma na wandwam sa na etie ene de ane empanimfo abosoba ene maja epaye ene Osei ye atadwe yatede ene obi bibi sase adan na atadwe yatede ene edin ba ko ye de freme ane se amoro ba ko pe ene ya me no kasa yi no ene kasa abrowa ayipoma ekwan mu wan ne se abrowa entimi nyipoma ekwan mu panyini wafi a abofra beye den na wate ankonkonua wote kora yede asawa anasa yede nunum ye posa na yede atoso ede amao eni na matambia ye kase tete amamere ne amane ye nto entwene ewo akofena media enso ene ya me no ekase yi no se obeka ya bosome ne enna kakrani ena mampon ahenie mu nsensem sene na eko na ye twetwe ne sre ene abasa no ene me no kasai Osei ye ene yati denne bia na unim nia eko so odishi berima odishi kronkron na Osei bonsu a yeyi no se ono na omra na omeso ne wofa pomam emra ye beka se mampon hene okwa akura oto anananom ewanse do anase okwa akura no odesiberima yeyi no ameka se mampon hema de ne nsa to no so ka se wei ene ye obi obetimi ne na asom no kingmakers ni bi mu pai mu mienu ebinim soriti aye na ekoye twema mentwe na empanifo so na twema mentwe so no ene na makora ewaye ene ya me no kasa yekohia mu wo yekohia mu manhia kotoko hini fie no ene ya me no kasa sikadwa oso Osei tu adaye no ene sikada asana akasa ama sikadwa ede kasa eye kasa foforo kora ene ede baaye na kasa ben na ode baaye ni nyina ne se ni amampohima yi no a na omo kasa kingmakers ni binum kasa omo mpene no ene omo de ne koye omo kohia aso no ewo manhia ahimfi kase mu no mekase the king himself na Osei Tutu nyame kase ba ko pe na onkwan so ene ye kohia ye no ono a ena omo sane ebo no abotire se ono na osefata one na ye odihia osefata adihia ni nyina asefata na enso so no yesese bedi akonidi fata na nidi fata no akono abusiafo ne ya me no kasa yi no me mpese ye be semre na ye be twetwemu bebre no adwura hene nsem ode beto adwa a wo kire se ono de wako school ewo amamre ahinnie ne ahensem ho eninti na ma ote manhia ahimfi anasa wote ahimfi ho ne ye wo ne to ye no ode nsem bebre aba begu a wa kire nsem a ne ya me no kasa no one na ama akofena media ye ni age a me no kasa ni gie ahye yakoma mu ma ni nyina ne se nyame ya adomo a omode ne mekasa Asante hima yi no a anasa omu nyina ka omuti se ho omu yi ni se ono ena omra meso ne wofa tuo mu no nyame ya adomo a omode ne bekwa akosie e wo patam
da eye wukuya da ne ya wada okwa akosi bibi akyere manhia kotokohene aye kase Osei Tutu Otumfuo nyame kase okwa akosai akyere no ane na kyere se efiri ho no mu no ano Asante Mampong Manhene wanya anasa Asante Mampong nya ohene a omune ne beso anasa ohene babunu a obeso Mampong mu na ode Mampong beko nanimu abusuafo me no kasa yi no ensem no ane na kyere se etwa guani na ene ama Asante Mampong Manhene nanima ye sere nanimu daso ono anu ho fedada na afi sidie ni bia sana beka maame ne sidie kora na ekumi osra na mani agye ene wate denne nie na koma hwehwe nie na obom person na nanom samanfo ntenachi na yemfa mano no ene ono ana yede amano abusuafo moma yenko na yenkonkotie emra manhia kotokohene Otumfuo o kasa no na o kase omonfa adishiberi man mra mekere no na afi ensantonse ya omo pese omo ne be kasa no omo nyina nchiacha na omo chiachia na ohwe na efe keke momi yenkoe yembohwi yenko manhia kotokohene fie yenko nkohwe nia etie ye ba afi no ebe swan bi aka ho edi ne ye amoro ba kope mamo oya mo chama dwen mo si mo bia ti yo yiro no mo an wo sa no beta so be ni na twam sabe de so obodi di mamo do obodi di mamo sabe na wura aboti se won kan bi on wan obata omu we mo ne de jina ho e no na sabe de ne ba Professor Akosa so what catch them Professor Akosa we no o fata na so hwe oba we na wo so obondi o si no so na wo fata e we no so ma ko mai what is good thing wo mo ka ho nyina we na oba yo je we na wo so obondi o so o ka ho nyina to stop ni nyina obi afata kura no a ma ko mai so good thing I don't say you don't say you want to abo the thing every night ma ba say gojo man no no there ya kan see a board of word was say every night ba say no man no pay there can say your board of word so board of word na mo board na to asum ni yi bono ana be say yi ni pa bio was mo board ana to asum ni pa fi word ya o no say no ba for the edamamo bono ana ko ni pa mi ense di amamo o no ana no pa mi ense di edamamo wo yere ni keti a yo ja wono ana ke bebo din ato aso was mo yere keti a say dey a charge bi a mo bo to asum bi ano o no be pa mi ense edamamo na Asanteman Asanteman dey sa ejina ho Asanteman dey tie Muhammad ja se muni bibi etie nipa na wabo ni din no John eti muntibi nka bibi anto no so John na ja se muni bibi etie se muni mo jina na nim jago de hu se muni bibi etie nipa dia ana ma busa mo produce dress aso ana ma na ko no edi ma no boy ma woni adwa ne mpanyimfo no wo mo eche ya adwene wo mo ha be de wabo ni din no onfa ne ma wo mo no mo fa nche mesesi ya so so ni ya so because se be nipa na mo din no ha ba fa no che be de mesesi ya you know boy man Otumfuo no achiro ya do so le why woni ma wo mo to fa no wo no say me nipa ni no che o ntia no chiro ya wo mi jo you chani to mu order from Onto so go for the people what's your name I don't know about an offer I'm ready so that's all for why
Awie abusiafo ane na yesane mamo akwa aba biem edeba akofena media eso dedo no a edin a yede frɛ me ne amono ba akopɛ emberifo ye kase panyini edware wi na ensuo asa ene ya me no kase Asante kotokohene wato nanumutuo ewo saa ahensem yi ho a na twene sere ne abasa ewo Asante Mampong na akoyese ebinumu eye omadwene se omonyine ntum ena yempe no ena baabi omode ne kofa aye ehokora nsese omode ne fa honomo unim sese yesi ohinbabu no wokuromu a emrantie ne nyina katwi na omobodompem etise mmoborocho esanse omanya adehibrantie a omonyina betimi akonanim na omode omo asema na omo hawo bekwa akoto nanim meba ne mrantie betimi ato amrika akone enti na eye anigye soronko ene basa na se ye man so se ye bo no osie yi a ene so mrantie yi omutu mirika na omu boje so esanse unim se mrantie street na se ye no omu nam so anya obi anenim amamera ne amaneye na eba ne saa eno no so no eye ananka ye agye atumu no ye ne boko awun se abusua na se adehye ntokwa no ayese abirechie mienu tokwa no ye pega no soro ne ye gya no fom breo saa na etie ya na tambia ekone se achechede nanteye na wei na meka se kingmakers no ebinumo antimi ehunu se ne na esese nka omo eye no na nka omo de odo ebo odomu na nka eye fefefe ene na adwura hene na o kan mfitiase ya ne se na nka esese nka omo campaign wo omo na nka omo nyina etoto no ma yi na nka omo siesie na nka bibia eye fefefe na enso so no na omo ayo omo adwene se ebinum ayo omo adwene se omo de ni omo aka no anase omo de ni omo peso omo awia taso no saa na ebe na onim se Asante kotoko manhia de ahimfie kotoko hene a wote sikadwa so no ono no sikadwa na ne kasa sikadwa na e kasa fa ne mu enye ono na e kasa na mera wo sane ne nsem odigu wo sane a ye kohwe video no sane na o kasa no utimu se afi na mpanimfo no munyina afo utimu se omo no se enfom so ben ena omo aye na enso so me no kasa twieri ampompasa yi adon nyankopon ene nananom atena nkunya ene Asante sikadwa kofi sunsumu kasa aye no empanimfo ni nyina de odo ene entiase abomu a omo age odihye yi atum se omo ne ne besom na omo betie na asem ede na efesei tambia yewura kase yema ahimie nyefe Asante ahinie ni Ghana ahinie enyefe na enye akono enye krabehwe ma ye mane meye se pintim ni ntokwa ne menteme nwase mane meye sa na sisi ya dia me no kasa yidie Asante Mampong mabunu ene omo ani beji yie na minim se eda eye ne ya wada ne mifia da ne die ani na kuro no menya so ahwe esu beye gidigidi na esu beye ginyanginya esanse omo anya ne omo akomape ne omo hwehwe no ene na nananom de ama wo mo esanse se nananom etwusu se wona omo no be nante a obi entimi nsesa no obi entimi ntwe nananom anom nwofom enti na matam bia no yewura ote sikadwa so no okasa na babia ataidin no ene ya wakasa ye utimi hunu se abusuani nyina no omanya omho nte ase nia nanka onte nuoma bi ase no ene wate ase nia wate ase no so no wasana te ase asana te nte ase ani biem ene ntimi no wakasa die minim se eda eye ukuyada ne ya wada ne die ane obi ana opanyini na enkoraso so enna esanse eyebronya kese na ebeye afasha kese ewo Asante Mampong kudomu esanse de omo hwehwe no ene na omo sa aka nananom anibeje na yewura ofirimu na anu ade ya omokope no korabra meka so okọ akura yi no ono so na anibeje esanse on pese nachi ebeye basabasa na on pese nachi no ni wuo nachi anase na kura to ko nachi no obehunu se nuoma eye basabasa na oba ahema eti nisuo na oba ahema na yura aho na weedie oba ahema na nima ye jo na nima ye sire ono ankasa no okasakora na sidie na mu na asana koba ni sei anye na akono yie pa abusuafo
sɛne yɛkɔhwɛ yɛ no fa wadwenkyerɛ ɛbra wo comment section na se hɔ no mfa akofena media na yɛbisa sɛ ususu sɛ Asante ahennie anaasɛ mɛka sɛ Ghana akan ahennie sa akɔnɔ anaasɛ ɛnya akɔnɔ ɛyɛ wakɔnɔ na wani gye ho a na wo do comment aba wo comment section na se hɔ no sɛ wo so yɛ ɔdehyeɛ na onim sɛ daakye akunya beto a anasa didie beto a ane ma wabrabɔ no enye kronkron na ma wabrabɔ no enye fe na sɛ ba sɛ to a na nanom atimatu amnika abedwaro na omo asaro na omo de wakwa kosi omo ananmu na wasom wo mo sɛ ne nananom omo pe nananom de pe obi a na brabɔ ɛho ɛte te sɛ ɔde kronkron ya ene omo ayi nu ya ɔba beso yɛbɛka sɛ ɔba beso Asante Mampong Pomamu na wode Asante Mampong akɔ wiase nyinaa no yɛma yabrabɔ enye sa yedura manfon so a na yakai nananom ene midin no eda so eye amono ba akopɛ akofena media eda mase mo am subscribe ma yen na mo hunu ya mo boya baso no yeda mase ne ye kan se nananom ne sikadwa enhyira obi bia na obi anyante ase aha ne edi besie edi ne da so ye akofena media eda mase ya awisi pia